Anigyee mu nsemu onem se AdomTV Nsoromma Plus ye de ahyehyɛ so ama contestants no bi ahyase eto nwom ne ade nan Highlife ya ye di mu na nkwada na eto ye na se de se to nwom ne ya hoden a na etamu ne na nyago Emode anything we ye Nsoromma Plus ya hwani mu se bia ye bekono ya no we share ho ya no hwa AdomTV se de bia obetime nya feelings na ebie na Nsoromma echi no hye so se Anigyee Kasee bia de bro 9 lessons and carols AdomTV 9 lessons and carols eba so nyame pa akwasi adai ene ye de be hyehye so ya no abomode aso obetime ba bi kuma out premiers ni kuma out actors no ye nyina ye ba be hyemu ho a enya agro na wayosi de obey Yesu pe ena afrane ene wo moma kanyina wo nyina abeba bi enti no yemfa bibia ensi di amege so eye obidum bie edu kumi